Ɛnɛ ɛyɛ match day, Asante Kɔtɔkɔ ɛne team ɛfrɛ no Bibiani Gold Stars na ɛbɔ. Na kila ntuafoɔ no, kila ntuafoɔ no ɛna yɛama ɔmo warning. Kila ntuafoɔ no, meka sɛ kila ntua a, wokɔ Kɔtɔkɔ match a, ɔn VIP hɔ no, about 70% of nipa a ɛwɔ hɔ no, ɔmo ba, ɔmo ntua, ɔmo ntua o. Na wo ntua no, sika bɛn ne yɛmfa nyɛ club no? The national chairman of Asante Kɔtɔkɔ supporters, Solomon Ofosuware, ɛde warning kɛseɛ paa ɛna ɛba for this category of people a wɔn ayɛ wɔn adwene sɛ wɔn ba stadium a wɔn ntua no. Ɔsi ɔno no abrɛ so a wabɛ a ɔbɛdi Kumasi Asante Kɔtɔkɔ chairmanship as a national chairman deɛ, ɔntena ase ɛmma nneɛma bi sei ɛnsi. Nti ɛhyɛ aseɛ from ɛnɛ anwummerɛ. Ɛnɛ anwummerɛ game no ɛyɛ 7. Wɔn sɛ Black Stars deɛ no ɛyɛ 4, nti yɛbɔ Black Stars deɛ no wie a, one hour difference, 7 no. Mímí de mehu ne sɛ wɔ akyire kakra, nka etimi yɛ 6 koraa, but ɔmo hu ne sɛ obi wɔ hɔ ɔbɛhwɛ Black Stars game no wɔ fie, nti one hour difference no na ɔde adrive anaasɛ ɔde afa car aba stadium. Ɛno ne nhyehyɛeɛ wɔ hɔ. Na nhyehyɛeɛ no emu tiri pɔ paa ne kilantuafoɔ no. Kilantua wo deɛ, fa kyɛ me, Asafo Powers ofoto no mede baeɛ na asɛm wei deɛ ɛmfa wo ho, but ɛyɛ ɔmo a deɛ woyɛ no wɔ skit no mu, ɔmo da n'adi no, obɛgyina hɔ a ɛna me na meyɛ hwan hwan Kumase dɛndɛn, sɛbisɛbi, nsɛmhunu saa na ɔde awura mu. Ɛna polisifoɔ no nso wei no, ɛnyɛ sɛ meyɛ allegation. Sometimes, ɛnyɛ nnɛ, in previous times, stadium policefoɔ no bi wɔ hɔ a wɔn gyinagyina hɔ a wɔyɛ na wama no kakra na wawura mu. Nti saa nkurɔfoɔ no nyinaa no nso yɛ adeɛ a sɛbi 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 eku club no. Wɔn Kɔtɔkɔ a sesei no, the major source of income no ɛyɛ Fabu census. Menka sɛ Fabu census no koraa deɛ, yɛma mefa nto nkyɛn. Ɛyɛ stadium attendance, sponsorship, ɛna kɛseɛ paa no ɛyɛ deɛ Otumfoɔ Osei Tutu, the club owner, ɛde efiri ɔno ara ne bɔtɔm ɛde wura club no mu a returns biara ɛmma. Nti kila ntuafoɔ no, kila ntuafoɔ no, mesrɛ mo, 20 cedis deɛ, ɛnyɛ sika biara. Wo VIP hɔ na wopɛ sɛ wokɔhwɛ bɔ a, ate sɛ VIP ɛyɛ 50 Ghana, 50 Ghana. Wo pɛ sɛ wowɔ akɛse sɛ mokɔtua 50 Ghana hwɛ bɔ a, ɛnyɛ hwee. Kɔtua 50 Ghana. Yɛnom deɛ ɛyɛ 20. Meme 20 deɛ no na mepɛ because hɔ no mekɔ a, supporters na ɔmo wɔ no de wo a yɛsi di nkɔmmɔ ɛna ɛyɛ bɔɔl no ayɛ sei, bɔɔl no ayɛ sei, na mekyɛke kyɛke. Nti a metaa kɔ 20 ɛhɔ no, pool akyi ɛne center line hɔ no. Nti me anwummerɛ biribiara mebɔ mu de a mɛkɔ. Nti kila ntuafoɔ no na message wei nkɔmmɔ sɛ wo kila ntua wa wadwe sɛ wontua nso a, wode mo ne yɛn nkasa. Asante Kɔtɔkɔ international reaction no, yɛwɔ mpanyinfoɔ bebree wɔ so a wɔn ato ticket ama wo na through WhatsApp platform no, yɛn nso yɛde ticket no ama wo na wakɔhwɛ bɔɔl no bi. Na wɔyɛ adwene sɛ wokɔgyina stadium abere a wo no ɛna mewɔ fa ne hwan hwani hwan hwani na wode awura mu firi a, yɛntwe ma wo koraa. Ɛne Lions foɔ no, wɔsɛ yɛhyɛ ɔmo na yɛhyɛ ɔmo yie paa.